nation and the constituency. This is the news. Anyumre nonsia abogana rishimama mamuni na juma makwaba eba Ahenkan 93.3 FM so edume menda nyumese ni atenasia eyensema odo a activity nano dwada besi ni fiada so na otwe mu de ne de ehini mebosum ne da etoso nkron de besi ne da etoso mako dumiensa ensema odo sisi ya ne asensi a kire bebu akiri edama ani die kwanso edin ya edaso aye over the week Kasiebo de obatie bi yesisi na wotwe mu ene se Ghana mampani na nado dankwa kufado de nsema odro tudwa namso ama school mpanifo odro bi nso akasa bi ewom kire se yenja SHS no na omuntomu nuane na sanso ena Ghana mampani na nado dankwa kufado akora ade atudwa kyemu se wo amamuo mu de na aban abɔ no mo de pai ba ngoma suamu a Dr. Baumia de tudwa na wotwe mu se dialysis treatment no wom de baba ka health insurance on na sanso so ana mrasebe dwamu tiamehene right honorable Akan Kesford Babe so de tudwa kyerɛ mu se ɛyɛ wɔn ma ɔmaginim de wɔ ngoma suamu awi a wɔn mo ba be somo man no afi ba kontamu no ɛwɔ se yɛhwɛ boa wɔn ma ɔmadwuma kɔso owura lanchamatin eto nsafre Kennedy Japan say onfa ne ntoma mebo movement for change die mu owura Kwame Nadankan ya ankane envivri mantamu suafo na semino egaze ono so na wachi modi tudwa chem se Dr. Baumia waya dia pa edi enho abasobode na opanyini di boni na wachi modi tudwa yesa so bebo akiri kanashi ema ne mema adwodefo edi tudwa na wachi mu se onipo mu hia na mana di Ghana nim eye onimnyafo Kennedy Japan wa manyesamwa so so Dr. Tete wo mna se badwafia no ba no dani enso di tudwa kire enene na wotwe pepepe ena mabru bi bowura UTV4 studio adeya nkoma ekoso no enkoye ma wo mo party NPP entom bowura ono mo eno nam so ama NCA4 ekasa TI mabru don freni ede ma NDC abayeko no atemoda abaton besua so na wachi ni mu wono so yitudwa kyerem so pa amanyaku a enya kono pa NPP achimoda ya woma suade omutiri so edi chinchi ka ho stations outro ene monten kwa ho tonton ade no wom so cha sai wom adwadie no ekofom na wom kire midwife bi so di tu da kire mu se ene kokran bade aton no fuo mo na kwa befa so a yebetimi abɔ ho eban wei ene afoforo bi na nwure yesi adwa ede ba besum se over the week Kasiebo de esi nanu dwada besi ni fiada so ene yesa abo akire amawo de achi ewo Facebook ba hwa Ahenkan 93.3 FM na do adwente no afọ no kama ye beke nkan amawo anasa 0533898915 0533898915 text message ana WhatsApp ye beke nkan amawo nyubeku a elboaso yasene eye na preku wiring and air conditioning services ena Jubilee Hospital wo mu mienu ena IMA sika anwumre akenkan for ye me kwaku enin kusi buadumene adwen pa hene Kofi Mensa dene papa na papa endi wanim kan adishima ma petaka na fa yiwaso mu ensam no emu entremu yede ebo awram Ahenkan FM yes na watchuni mu ensam awduade ebesom wo no ensoso emu tete wo no ewo eya amanyosam enso emu na mom we no eya nwuma sua entoto ya sade no masibi enso eko Ghana mampanyini na nado dankwa akufado na watchi no mu o wogira sempie ne apaso ewo dwubedi ane no eye ehyiamudi atoso pole aduosia baako eno eye Conference of Heads of Assisted Secondary Schools Charles omo ena na jeso omo edu omo hyiamudi a eno toso aduosia baako oto onsare frɛ Ghana mampanyini na nado dankwa akufasa akora wofuna ni monya meta akire wono so ekɔ ya wonya akonya gira sempie ne apaso no ana odi tudwa kyem se na aban yi aban bia One ma bomu ma de papa eba nu nguma mu dia aban bia no obetimi ne ho atoto no ofitibere ye nya afa hodie ebe si sabre yi wo kyese na aban no enso ma nei nguma enso ekɔ nanim na ne nsɛm odi tu dwa no ebi enie. No government in the history of the Fourth Republic has done more for the growth of the education system than the Akufo-Addo government.
and the numbers back this claim. The total allocation to the education sector since I came into office in 2017, of which 12,961,284,558 cedis. Now what's in Ghana? Ghana, ya man panyini. His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo Jumedia. Nano 61st Conference of Health of Assisted Secondary Schools. Charles Ejubedie Asiye ana okojina nsem wei odi tudwa. Na ewumesia fama no ena Ghana entoso school secondary level no woma ekabie wom ekuo baako ya wom din ede Charles ne tentimu eye Conference of Health of Assisted Secondary Schools ena wom di tudwa kire se bi wiase obi anu mo chifo asempa kodo obi ansu no mo de ne sabenkum che na jafie obi ansu ma menkwan ye ne de omampani na Adodankwa Akufo-Addo de ba SHS awdrom no eye free SHS no wom Charles ko ni de wom ani so pa nanso ede ntwahwe awdo bebre aba na emu baako ha adwen pa eye aduane ho nsem ezanse wiase ya fa efunpan enshaben na odi efunpan kwa shaben a unwie no na wawarawa no wafumpi de akwakoye no na ye nsem bebre nti wom se wom srada se yefumpan de odi shaben a eye de ni breba ena empo so osuani kwakosua de na wanya aduane amana ndi a ede ni breba osuampo enko otumi sua na atofom na oyi atuntim na asa atofom de oka kwosini se free SHS eye adwuma nanso amannua no ho ye den papa ewo SHS awdro na aban so ena mankrofo de ba eno na Charles koi kire se nkaba ya kwanya aban fa so di nuane ekọ SHS awdro no onsisa ne nza no President Emma Charles koi Reverend Stephen Owusu Sechere odi tudwa kan pain se eka awom nko ebode din eka awom nko enka aban Emma Charles ko na ento nuane no Emma secondary schools no se de be ya ehun kokwa atwem obi mehram ansa ne akopepe bi edi aba. Charles also passionately wish to reiterate our plea to management to allow the various schools procure the food items to feed the students. This has become necessary because of how at times some suppliers disappoint us in delivering some food items on time and in time for varied reasons. Onipa amotini ni Reverend Stephen Owusu Sechere ono ena ye President Emma Charles Ekunu. Na wachini mo nsam yegusu edo wo enam akire enso sade beya se wanya brane adage entie bia wo sabe hu nsam awdo edi eye omaimu akotre pa na eyade se na wachini mo soso no na eye fisi ada no to so pole eye aduonum edema eye National Service Scheme no sa enei mofra wo be kono makwaji nim die ewo nwumesua enso emu no omuwie a se Ghana ya mamra ne yehye emu no ewo so omusom oman no afe baako ansa na empo omadwuma kasa no yetimi enso ede ahye omonsa mabo amanwoma timi akọ eye enkan na eno ena chese wonum ehye wo efa no eye asem tipo de eto so ene se National Service at 50 reposition the scheme for a sustainable national development. Na se enei efisha poli aduonum a yahwe ye paw eye adwumadie yi ewose yahwe na afenoma bia enkoye no ye de tututu yie na etime boa se de be ya enei National Service Scheme ne betime gina brane na aboa mo man so etime etumpon asantipo na da so eno no na nhyiamudie no asia no to wonsa ade frame na sebedwa mu chiamehine Right Honorable Aban Kingsford Babin se wono so mrei na ne nim dia oba ade atwade ampode adom no wono so mfa bi mapingu mofia no enso emu na no opanyini gira simpie ne apasori tudwa esre pa se National Service personnel for no wo mudwumadie ene se enei wo mu akwagirim die ne wi a yehwe eso ma ho ade hwe se ampa nimdie no akọ mutirim afia de adwuma so mo sa so mo nya ometimi abon wade se de te na efata enti afi baako no ninim dia no osanso bagi bi dia ka ho na muatimi adore enti se bana se oba be na adwuma na afi ubahunu na empanfo adu matuatua eye abedwakoya no no obahu se wo soma no ode ne fa ebrade koto we breme ebi kura so ayi adane no boyfriend girlfriend saa na mpratwe de nani na musa wo se kobasa emma boyfriend nim dia wo pesi onya no awo saa afi baako mu no etimi si people amfa ma no ne se
ayɔ so nto tu mpanyimfo a yɛde o matuatua ɛyɛ abedwakoi ano sɛ wɔn nhwɛ ne mɔfra no ɛba nimdi a wɔso wɔn saka no ɛna wɔso wɔn boa wɔn ɛnsaka ne mom ɛnyɛ so betwintwa wɔn akwan mu na wɔn de soma tata wɔn de mpratwe tata wɔn ɛne nneɛma bi asabi ɛnsɛ ɛmfata. I want to plead with my brothers and sisters who are leaders in various public institutions and private sector organizations not to turn the service personnel into messengers, errand boys and girls. No, please don't be sending them to buy you Kofi Brookman. It's a very critical year for their development. Don't waste it. Many of them don't even have a place to sit, and they loiter around and people treat them with contempt. These are lovely souls that have been sent into your hands. And that 1 year is meant for you to mold the person. We are now in a global village, very competitive village. The national service personnel we have today, and they have shown through their work in the various institutions, in spite of the skeletal digital infrastructure in this country, our youth have at national competitions come first in the whole world. You can recall the number of times our students have won the first position in robotry. Openya watene nkai yamra sebedwamu chiamene Right Honorable Urban Kingsford Babin. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia mampani abedi chire na ogusu bonto ne delegate edin sauso say nyame bu abusumi ayeba besim ne da etoso na wo mfo mkokromoti entintim ni mfo ni anim sade be ya obetumi adin kunim na ne nto obom no kopiem ewo Bono East Mantemu Sene West abeto ampeso aso na abro ni delegate ni din sauso na semuntie media asem da binam enom se da asem wam se hwa samuti na nsen dialysis so obi enya kidney failure ya dialysis treatment no mo jeza won sam sorry am say ai enom se muntie NPP aben na nado dan kwakufu adoda no ne me ya keka nyoma sani toto nyoma say dialysis no treatment no ya de ba beka health insurance ho se de be ya ukuta health insurance na so wo kwa dialysis treatment a wonso kwa ebia ekani na wuntua empo health insurance betumi atua bi ana empo won betumi amana atua ni na sede be ya onkoboka bebiri. Social interventions also very as in NDC for the teacher training allowance as under the nursing training allowance as under the national health insurance the mama teacher I so and then sickle cell for the Akan national health insurance and then hydroxyurea and then childhood cancer and also national health insurance also. Adia let say yes kidney dialysis also national health insurance Oyuwa omampani abedieche Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ya awasa preso betu franka ma NPP amanyukuno nene enamuti wo amanyasemu na soso na wachini mu enie Ezemba kwa na edi ahimpa Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia pepe wakasa yei enie ukwo mfimfini mantam a ankane eye mantam no so afo yo nimonyamfo Kwame na Ahenkan enie ono so de nsema odo de betu dwa anu ono so kire mu se wo bo Dr. Bawumia ba so pa esensa wo hwe nipa makomako enan ya wonum aka na wonum prefranka tubra di bra wan pipa manyoko ni manyakopɔ ya adoma no obo ade ansane ase atasfo asase so no okoso atena wosoro ede eda na di chaye ne asada no November 4th no eno ono ba hwe do betu franka de manyoko no wo chese Dr. Bawumia wo hwe ne nto abom a wo bɔ campaign wo do a wo yo chese won ka asem biara asabio ebegu wonum omo pre no di bra no ehu bi efin na just no opponent no anasa contenders for no wo onka asem bia ngu obi ahu fin da biara eda chese ne nsem bia obeka bia ye do obetumi aye de waye pen wose no kire ampa enidie no obuo a chese Dr. Bawumia ewo made ho na afen so se de waye na adwe se waro de ekoro ye ade ba ko a adidi ne tirimu nyina nti no wo pa manyoko ne nkoso no o chese ampa signal no e chese papa no o suba ampa o wa ho fama
tese MPP eto ani esi ahene no wanom so gini tumo betimi abo amanyokuo no ama nkabom aba ma afipino ne aduono enan wanom sa aka tumi. Oh my goodness, this is a leader. The passion, unfounded, baseless, all kinds of attacks. Yet you have him say nothing. And it is proper that I acknowledge that and indeed salute him for this. He gives cause for joy. He gives cause for hope. What? And play the musibanya. Chum. Daka in summer work Katsian, a whole bon some fata work for no ma wadri yane jojo, non true, no the party your man ye or man ya chichen. Message or man paying a bed that you bow mianu see some pay ya man and happy. Aleshimama eni aweti ye eye Akan fifri manta musuafo ni monyamfo Kwame na Duncan ana chese otese oja ono so ebo Ghana mampanya be de che Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia abaso wo suban ne ahomfama oja na di woni campaign oye enso emu ebo bosom ne da etoso aduonu num sada na yadwada eno odumnyamfo alanchemate yensantwofo nhemu eno de tudwa se MPP party no ono moto kwanta wo mapai ono mo nya hwi biem na Akan wie san wie pe no sei ono ankasa kopre akonya no kwantenkro a enya party bidimu na emom or the movement for change eyeku a ode bo na chidoma womo enyi so ye Ghana will rise again eno ma hye so de eya afafranto onumnyafo alanchematen nanu ya na okasa na ochese ende wabie puna to no mo ema onumnyafo Kennedy Japan asensentom na hyebdwani se opeso obeka the movement for change no a ekwan da ho eni oba ontum obebie no ma na wuram pa owura alanchemate to so eno se owura Kennedy Japan enuan oyeni nua bema na Kennedy Japan sema okeka nso ene ono alanchemate de no ese pepepepepepepepe endi se odinentuma bebo ne de no a nyame bua December bosome e wa fimpinu ne adonu nan wo mbetumi adi nkunim e wo Ghana dia kuma ni bibia na eshi ani adwuma no adwuma no de menu aketo preko na je se Ghana adia Ghana fo ehia no enka eni se nipa mienu atisa yakabom na yedi o man anim ayi normal make no eno asoso no no so ye nuafo preko pe nuafo preko pe owura lanchemate eye kofal bayo sanso da movement for change ekono ano na amanyosam mo ne edaso abutuo Esa safety sabre ya kwapem se abeto abawi afempino ne aduono enan de bebu asonti na watwini mu amanyasam de bi bai pa opanyina okopiam amna sebadwafi a dom kase wo no ne twia wo no ma no onu kro ya yamra sebadwane de ma de hyo mo so am abato mpesua so asantemantamu na nadu dan kwa kufa adu amamu mo amani dibresi wo no na amra sebadwafi adwumade atotua nyina no won twia no ti wo yosoafo so parliamentary affairs so onimanyafo se HMS abozu na watuni mo no so pruni minim kakra na ne dia no de nam nyina no e ya chopa ne de srade e no de eto MPP amanyekuo no mpanyimfo anim se owura kodwo kyerematen anasa la kodwo kyerematen MPP ya okasa ye ya wotenini a woto ne nsa twe MPP fo de bi ma beka ne ho no wotrem se alan ye obi a wasombo pa de mama nyekuo no enti awase MPP mpanyimfo na nimanim yom tutum ne kakwa la kodwo kyerematen enam so no mkopa na cha na ade bia ohia bia mo hwede ma no se de be ya amanyekuo no wonyi ne ho enso emfiri mo wo chese alakwadwo kyerematen se woye na adwi se tintin atwan wono wafra amanyekuo no mama amanyekuo no bia mu a wo huni se ya ade se betimi ha amanyekuo ni pa etu no de wo sere animanimu ya no empanfo enhwe no monko alakwadwo kyerematen anamoso mo ni kodi kita no mo safa ne mra MPP amanyekuo no mu the national chairman is doing the cafe in the central part on as a general secretary, but on multitude and Omohena, Omoeji, really a home yeah, a money fixing on the investment in the living. Now, in Yama Pachino, maybe you say, when you say, actually, a movie, a standard board in a day, but it is still possible to talk along to come back. It is only a madman who cannot change his mind. Any decision that is taken by any human being cannot be eternally sacrosanct. Obetini asante sana ke. Nti nyane kitabudi. Nti bigidi se kitabudi no mayili. Abusiafo panyina wotene nkan ukom na sebadwafi ona dom kase no oda no yamra sebadwani so ame abato mpesua so. Onimanyafo se HMS abosu. Sade wose na wotwi mu de ode baaye. Eno no. NPP amanyoko male popa tiesimu no
enam so ama aka adwadifo nyinaa na eno na adwadifo yi se sabi yesi uni aba tisema onwe na ndwe yalefo onwe na ndwe yalefo na womo aban ene kuta tumi no na so womo ntutu ne oma yi a womo eba kwotena opposition ama semato womo na womo adwadifo na hunu se onipa obo betumi ama NPP adi nkunim ebreki 8 no asan so abeya oman ni ye atutu ne oma biabia nyuma no eya Asin Central na hyebjani onimnyamfo Kennedy Japan Yaman boni kofi Yesu ena to nkrawe ma yen efi kaneshi dwakesiem ewo nkran na eno ena dwadifo eche se oyafo ye NPP esi ahene na to ahene no mu kwoto aba ne ma Dr. Bomya se wi won betu atia wo ma wo mu remfi da onipo mu hia no eyo onimnyamfo Kennedy Japan Kennedy anampe onu de mi nyampo oye good pa kanu kranso dabi Kennedy anepe yepe Kennedy ba omi aba ne ehuhwi nti Kennedy ba bia nyame we na domo ba bibi papa ma ye ene ewu Ghana ye be wu ankasa ni papa mpo ye husu na de ye be wu yempe onu dabi awo hadada na enye yi nya fe ne ba be yi asaye wi enye yi Kennedy na yepe onu ye be chi na tum o ka hu na ni nyina asai eto no do ba e be chi na tum eto mpe bebi no hye mo pie kra enye yi akasa ye ntuma no so onye bi eto sign na chi kra onu kra ya nya no face to face e ba bo no me bra pani kan Japan de na kuma na ye penasem na material hye me kwa penasem chen no ati me penasem na kuma no mo bi nye gi no na de da na kuma so on kan kire Ghana for ti Yakopon ti woni de bedi hina e be bom ansa no wawu me no de wa ya maga mai Ghana de wa ye nyina ye hu bi kwa ye de aso ate empanifo bedi yeso nye obia na ye de kan Japan aye no eti mo obia nhye na bufuo mo obia ha kan de Japan ne de oso obeya ma mai Ghana no nyame nhira no oba wo me anso ye MPP ni ye so abama na me ntuma we ni so ye ko opposition a me kwa me no me hu nchiri mi bi empanifo ne bebre entade no mo a won akọ school no mo nimu nyansa no omo ntimi mfo mo nyansa ne mtoto fie die ho na omo sori antokwa hunu e na aka won party ne no omo te nkwala na akoma nkwala ne teche no omo esu obi anya hwe wo party no mbate wo a wo anya bibi no sori ana wo gu party no nti esire empanifo nso omo nya botre na de Onyankopon be yi na maye bia ye nta na chi no party no nsan wi ni mpacho ye Kennedy se Kennedy no de ye hu ni ndwuma no e wa ye nyoma bebre nti ba omia na obeye ye vice na oka economic ehifa planet hu o se den no ye hu hwe eno se ye cdc no raise up ana no so ka kire ye se empunduma no e hu hia na ye Ghana card hu hia se empunduma sa ni pa we no obedi president anya hwe mae bibia ati digital no so ye huna no digital no so ye huna no wama oti so mo kasei eye adwadifobia wo kaneshi dwakesiem e won kran yamane boni kofi Yesu ene de asem we maye na wotwe mu na ye free people for asuo ye na wotwe mu de pie free NDC for so akache ena ye de enso ebowura wasomoyi na ubowuram ewo achemoda abato empesua so a National Democratic Congress NDC amanyoko no mabru don freni onimonyamfo Solomon Kusi Brako dodo na frenu poyoyo na eja wono so di tudwa kire mu se amanyoko awodo bebre na ne wo Ghana ha wo mo NDC fo ka ho APP ka ho CPP nie PPP nie PNC nie ya Kasiebo ya bobba ya nya kura na nya polipoli be se aduonu ye benya na se editi bi kan kura de aduasam a ne sa na so otam zamanyoko ni nyina odo mu nyina gu nsane ani a amanyoko pempen emunya akono baako ka preba mpo se ye aya amanyoko ofre ni se New Patriotic Party APP amanyoko no nya si di asem na wo kempempen o na Ghana show mo se o mu bu o man na de no mo nya akono omonya akono nka afimpinu ni dunsi aye nto aba ma wo mo afimpinu ni aduonu kura so ke yesa nto aba ma wo mo no se aye wo mu sa abre ni mu no ye betime ka se bia no mo akono kakra na so mpempe yi de omonyo enya sa amanyoko na gasa mu no wa kire se de akosibo ni fan intimidation no na kire se nipa yi mu ewom a kire se di bi fa ayakayaka de mu a kire se ha dwiri bebre no zo we said o mosibe aye alankwadwo kire mate a chesenani akanda ofra manyoko ni mu a ene wakwete ne ho na so manyoko ifuoi mu a wo mo mususu jagu mo anu ofiri mu a enyama wo mu enyama ofiri mu a entosini okwa wonko ai ni tirimu ya ne de
ampa papa ne gi buma wo fra manyokuma ne omukro yes etiam se yes anko papa na cha na chesa manyoko na kasa no ebebam no kasa yi omuni ba bia omonenam edu otete manyoko ne de eba na mamuo mu kura so omo sa anya de sabi mpradua so omo ade omo brafo baaye omo se incompetent na so o kan brafo ne de a omo ye okay o kasa wonu ma bon omo trewu a no omo pa watwa ma sansa no ye kasa bi omo sa anu oya eno so ne ye kasa ye ka etu otam se no so eba na mamuo mu a wo mo anya de baako ka preba se na break the 8 ne de omo forget it. Osha MPP even almost super delegate conference no boy na. Now osha vote on Alan inya ya. Say funny say 10%. Now say even 5% impono unya ya. And no abasa ba na mo control ye no. Government appointees. Ministers and penifo more part. Sankofo no empa mo control sa ba no. We say most of them na your mampeni ekufado and na mo appointment afa mo dwum. And mampeni ekufado po on the preferred candidate was our election which everyone knows is Dr. Baumia. It is Alan Chamanti to me 10% crown. It tells you say inka November 4th abano Alan continue but obetime nya be 15 to 20% of serve voters no and you want to tell me say 20% of votes in any election you can downplay it unless say amanyo seminar omo nyeden omo ntiase until the state of the MPP now and attractive MPP is the most unattractive party in Ghana now a party and do be because one when it comes to amemu na oma fairly oma dincho poto and a party no so ijaya den dem I say one who you do November 4th the crowd na party na heading no green opanyini waya mebru don freni edema National Democratic Congress achim odaba to besua so owura Solomon Kusi Brako dodo na afra no poyoyo na wotene nka no na watwi mu ne dia odinam eno no ye toa anwume no nsia akan kase no so na me ka wo se wasugusu ya wutie kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no for wajin chefa 0533898915 0533898915 text message and WhatsApp say ukuta SMS phone meche yesu moja na yama na dia fa SMS ukuta smartphone so WhatsApp any SMS baby ya yebeje ena Facebook nso Ahenkan 93.3 FM yabekenkan amon meko enyinam anwodimu dia ECG for ayenhwemu ehunu se omega na yatimu nyame ye obi adum na se bi okosu adwuma pon no ho na okunya container na osi dan dwodwo baby store ana obi si company bi ana obi si ni dan wie na so ope obi onim la tu adwuma ye awaya dan na mana na wakofa obi a keke na ababa ye adwuma na mano eno na ECG for ebo kokose saa ne ye no yentwe ho film se yenim dia eno mo ka kire ye se wusi dan ana bibia na so electrician awaya dan na mawo ana de krona mawo bomodia sa wodi nipa okuta tumikrata ehye energy commission fo ase ene be yadwuma na mawo esansa wo no wo nim de mbetumi aye enum kuta body nkrata adwuma nso wo nim atiase ye ebeka so ma qualify enu nti wo mbesra pa se obi bi opeso waya ne dan ne store ne fie bibibia no bomodia sa wodi electrician na okuta licenses na oni energy commission fo ne yadwuma ana ohye energy commission fo ase enam sayo so senior officer Emma electricity and natural gas supply regulation Emma energy commission ewa to emantemu owura kwame eboa etu safu yi wa abra na dwumadie bi ekoso ewo atoye mantemu Sir Jumadi we bebo omonya entity bi a ombetumi dia electrical installation worker yebeka sa akwadre mu ayeche se ebe ma ejahihye ene ebi electric shock ana se befie no efuwo ena we so be mo nimdia omode ye adwuma na eho beti a omonya wire bi ase bi ofie na se fuse eblowa ese hu ba bi asa fuse no e protect nti Sir Jumadi be mo sa nimdia ena mo akonya so etobre kobre se ombisanso enye nimdie bi akone e basrai automation home automation system renewable energy like solar panel na EV be na ebamo akonya omonya ntitie bi afasa enema we na ewo omudwuma omudi na so fie na se wo do we engineer na wonye certified ye wo bibi wo ho authorized onipa amoti so kase eyowura kwame yeboa oye senior officer Emma electricity and natural gas supply regulation Emma energy commission nefa
ɛwɔ atoyɛ mantemu western region. Ya pem so akoyanim eye over the week Kasiebo ensem ahodoa na watwene fiti eye edadwoada kopem efiada ya de beda ewo no eno ebi eno asamufo apanyina so ne mu a ya sansu sinkonya so edi mu nkyeremu ede esomotia na wahye ne so ede amayene na apomde enso ensemu ahodoa apie ye anase ensem ahodoa begu yen apono eso ye nyina ye nim se eye ehine mebosome a Kasiebo ni friends October bosome e wo mu en no eye bosome a yidi asi wonu mu akokramyade a eto no fomo yehwe abonwu dawura ma ho nkyerɛkyerɛ na yetimi enso aboase de beya saa yade enkosoro ne saa yesu ntino eye midwife a wono ewo LEKMA polyclinic ano eye owura yire eye Rosette ntiriwa boache wono so ade tudwa ekyerɛ mu se ene nufuo no anya sisabi kafracho wode won se miamia no koa no eno ena beboa ama sabi okukramyade bi emeto aya nufuo ni mu na emomu no echiche bi awo no ma ewo se woye na etimi eboa wase ebi ene se dane dan nyina no obetimi nsoso aye apomtenetene na afenso no onufuo no soso no obeyo se dane dan nyina no obetimi eso amiamia hwehwehwe mu kakra yo se yale baby pese ebamu ana etu okirem se enwo ntotoe ne ho hyehyɛ ne de edoso na so ne ayaya se nofo no sabio se ebeya akokramyade metomu no ne nwia ne se yemiamia no fe wose da bi enoma bi a wose ye ede eka ho na maame eye Rosette ekyerɛkyerɛ nsɛm ni mu emayen mema ne manti amutie yen me pese e ka kire mo se ye ka se breast cancer na mema ne ni age se edu sa time me wo se mo fe no fo no ana mo miamia no fo ne ma yen na enije no mo ma enije ni nkosi so se mpamu agudie no enije nko a but ma wani enko no fo ne ho e wo se obema bia no hu oyire ana se wo partner ne no fo no ne color na hu enofo ne size se de be ya se wudi di agro na se wuhu badwa wom ana se size ne sesa ana kala no start pili na se wuhu nsunsunye bia ubetimi aka kire oba no enti enye mpaso agudie ni keke but ye pay attention to say ye miamia keke but ye hwehwe bibi ana ye num no for ne keke but ye num no for na ye twe no for na hwe se ensuo bi ebetimi afiri mu aba na ye de sade ni hye yetimu a ne ye kompaso agudie a ye beboa ema no ama se ade a wo mankasa enhu ye ewo enofo no ho no yebetimi ehu aka akye o mama o maba ama yetimi etu ase entem but enofo no mo de prevent breast cancer and is abofra no da wo mia no atim no fusuo no gu nanumu no eno no ntese eno nti kokramyade bi metone no fumu na sa oze mema kan penifo kan sa ebi mo no omudwin so ma no kode wu nti wanum bi da de kanufo na breast cancer mbem wanum bi da wanum bi da eno ne ye me kan e different ya sebu enti abusiafo no ajaza nya no no nko a o se bi wonu ma umiamia hwe o hwe kala no se de ase bi aye o hwe size no se de ase bi tie make obi bonitiri nko timi se wata aye pa mami odi awo enti Kasiebo ni friend say midwife awo eye LEKMA polyclinic Rosette ntiriwa boache na atene nka no na saa ade we ade bi a breast cancer ye bodian na me machine ehu pa yes me ma me na wo saa ha we bi mu saa ba nyame adom mutumi treat oh yes so hu ni ntam ntia yes wa hu ni ntam dia na ye ehu adwene pa ehu adwene pa ehu pa ati se me machiri ba wono wanom no fo da enam sa once at times omo wu wi na ya sa ya de no timi eba ye ko ba sa ntimi fa ma abofra no entity true fiti dan me ne William Yeboa nurse ni ba ko kasa say be 50 column for na ye omo pa ese sa ben so de na wa 20 no ya na ana ya de ya ye be ye nkofo mpum na metest ehu hia cause ehu ni ntama ye sia no ma ne ye yi wa hu na wa nsia no kwan na be haw sure o ma me de na mu hu amusia no you see ade ma me de okay sure ya toa ensam no so enene na wotwe pepepe anadwo dwumadie bi koso
despite media ni stations ba kwa di UTV United Television na me da na dwubi omo entertainment program ya to din say United Showbiz wo mutisu ye program ya kama ye program ya sana boys bi so abochenku tie ehwe bi nipa be ya duasa ewo nkran brono ba akoso na wo mutie nkomo se de kom se da bi nkomo na ekoso no ekotia NPP aban wo mso ye NPP fo na nkran kagu kwa mi obaye NPP aban kwa agberema nyom fio ampa kwofo kai kom ka sa no mboavu se na de na mo ye program na mo ka sa NPP aban sa ankofo ma wo mo no so wo mo chi oburuma nkoma okọ akon eno mo si mo pan ebowura ai despite media ne ship house no mboruam ma ko UTV straight ko say program no eno mo twentwe program no so be don hwere ba ko 1 na saa de esi yei ena kasamu bebre ababonten enam suma national chairman Emma National Media Commission obenfo yaw buadu ayebo afo kyerese ade a mamu ane ye no MPP for mamu ane ye no enya na yebetumi agina so de subo bebre abo wo mo sample bibi ko so no mani nwu a enya ne kwan wo samofa so etu wana mo enti chairman Emma NMC National Media Commission okasa ti asane ye no ya reho efa assistant ife na yin msasa nema winum de anka sisi baby ye dro de anka ya gbagu ya chikura ensuso ye na dem na say nine so ebu abontinti enya de a de anije ebre obia enya abotoy kra ya tete asa and them mrema ye wo mo de obia obaye na me say obetimi aka obi kasa bo ahye ne ye mo de say na odi agro onem enia oye enya we ene bema onipa sebe o bibika wajai ka itiano de entimi san kosa abeni bio na so eno ema ya kire se ye nipa na esan se ye nipa nti eduru ba bia na ye tu ehofo a na ye tu ehofo ye enti na ye ka se o se nyina ye hu se ye fa etritrasam ye fa entokwasam ena ye de ehihye eniema se obi eya de na sebe anya wuta enya na so na ukotwa ise na so na ukotwa ensesa bibia obenfo yaw buadu ayeboafo national chairman Emma National Media Commission nene ana motiye na eno achi ana emranim ni private legal practitioner osanso national communication team member Emma Andy Samanyoko owura twumbarima enzo kyerese saasema asie attorney general owura Godfred Yebo Adame often a nibre so te said your father chikosin as not MP NDC MP na sem na nibre so no often a nibre so pan on fanto na koma so ntu ana monko si from say chain osan temu frɛ IGP so say woman na ntu ana mo na enkofo ya che wo mu amremo na dunsia no yembo wo mu kwadu esan say de wo mu ye no etia mra bebre na attorney general odi enso ye Mr. Wadaroma uko ebi okumase noli prosecute ya no anta said the judge question die ni hia una butu na mo 24/7 ubetu we nso na mo 24/7 those boys 16 boys na acho na mo ye involved one say mo ye MPP executives they said it here one say obi ye police executives constituency executives na regional executives me say as my deputy regional youth organizer kula ka number say no kula sa so enifa kwa eba no they know so Mandela ye hu no nye they have seen him no hu no they are saying can very simple they can say match wo no dey make sure you take them through the law say your this attorney general current and only prosecute one say we when they are being prosecuted e do we can once onipa moti so ka say mranim ni twum berima osanso national communication team member Emma NDC amanyoko eyezu eyeza emefa mia na sanso ana na watchini mu ono ayade se enkabom ekwa enhye aban ase a watu dinsia Block Money Foundation wanomo enso edi edom anim koye ayoyode a na ye nyame boso ade pa na enokura ati no oboaboa edom ano ewo atem kokoben ani afe atem anamase ani nyina no ewo achia sabato empesua eso ene wonmo eso enante ya tete wonmo pomu a na nya asem ketua ene nipa de o de wo na chese tudi akire a na chese enya asem ketua dwumadie no eso anipa
na enumu eno opanyina ono ne tua Bock Money Foundation no engineer George Niako wono dodo na sanem na ne se Bock Money ene ajeso keka ne nsase anam sa akonya no so ema cement bag no maako wo ha wode ekoma achim anamase ene achim kokobe ade hyianum se wanum fa hwe na dwumadi awudo bi mu edie ebiti se omde bag so mo hwe abo asiesie na se de be ya gabo bi abo metimi abo na omatimi adi ne se de se na efata no omatimi so de awie se dwumadi no afei eye secondary school anase school to aso no so omo esin wachim anamase no so womo so omo emfa hwe no momoa se de be ya dwumadi no so betimi awie peyo na nwumasua afa ne ntoma pa enso ede afra na ne se yoso no ana one Ahenkan Kasiebo etwe nkomo engineer George Niako kirem se dia kan na koma ma ne koye sa do ye we ne de ogire se krona kasankasa no wo hye won mo bon so na de ofu dua pa so de hwe ne ya pia no ne sa yoso nti ana sabiotikase ada so daye eno eso daye a ene wonam ne foundation so koye sa adoye yi eno achi wo kirem se won me yo modde so modde apontetre na ntadwumade ba hye so no eye biretie wa mu pe eno modde ball dawuro nanso nipa etudi akire no aso nipa wampa mo no kwapo ne ho enso adwiri no na eno achi no wasan so ede ene boy bi ene ntade ye hye edisi Akan jesi bi esan so de mama bi no mo atem kokoben anya akira sida na ye bebre Achiasi district no yehu se youth no ane mpanifo no ane timamfo ane ye delegate omo wa ha onse miam ye MPP ase ye momu baako enti no ye work yi se de be ya ye nyina ye be kambom wo hwe mu kra na ye district ya na ye constituency ya chemu miensa ye wa no maase block ane ye wo Aprade block ane ye wo Achiasi block sisi ano ye pese ye kan nyina bom na tumi ye Achiasi constituency nanso ansana ye be kambom no ese se ye ko mpanifo na so enti ene ye ni youth no enanti eye Bock Money Foundation ko Bock Money Foundation eye foundation bi a eye district we mu na ya hyase enti foundation no ko eye blog ni nyina enti edika ko Aprade blog ena asisi a ya ba anamase kokoben blog work we mu ye donations ye massment pore oha eye kokoben ye maomaduonum anamase so secondary school ye maomaduonum ye di bi so be sa ba be kan enti ye fi ha eye 5th November ye be ko Achiasi blog na fidie ya kambomu na blog miensa ni nyina ababe ye Bock Money Foundation opanyina wote ne nkan wono ana etua Bock Money Foundation ano ni dia shada kamramo eye engineer George Niako dodo na no afra no Bock Money enti ma refisa wasanso edi tudwe kirem se sisi ade wate asim enti yakopon ya adoma bi piamanyo ko ni bioma promu de to wonom se wa wo servata sa Achiasi beto besu so betimi ahwe aboa man pipiamanyo ko no enso akunya na kwaso akura wo mo no befa won krata no wo kire se wonya te ya wodi nkuruma befa ne nase no demirika troma akwakofa to okofa nso de ana tese to ani asi ahene ewo se mo hwe na mosom to abade ma no se de be ya mra se bedwafie akunya no obetimi nso apre ede ama MPP amanyo ku no na otwi mu nso emadwadifobia ene apapafobia womu digwa ewo na womu dwa no mu die no womu som nyoma ewo mu tiri so do ni fra womu hawkers na otwi mu kasai se ade no mu ton ewo odan mu setitu ni news station no enkoye kura na womu kira de krontia enkoye na mu de ho adesede atumpinfo ni meba na me de mu nsem abebo Jubilee Hospital eye bia bia so yare akoho se de nskom de na pensu anom ukutaka na petrol sano awura filling station no so yare ya right collect praise then I make again so yare ya right collect place masanda no so yare ya right correct place mo avin magani ye aya fako Jubilee Hospital na womonhwe entu yade ni na sema kra me ba to Jubilee ono no yare ya etu mu anade wo honam nani na prekesen twontwom ye den pa na ekoso wedie no mu wo mu dia expert e wo san nyomanum nti ukwa enfidi ade hwe yade hu yade e na afie hu wi a de children fanka nipa no be kasa amwate ho ase san nyomani na ebusu tam e wo Jubilee Hospital ya nkrankra yare sabia na ukonso ye show ye papa
emo nsampa waba biae bi eba bitu yade ase Jubilee Hospital lab test awudro bia umoja na apeso hwemu nsuo ana wontesio bibibia apeso ye mu test no ye be yamam pharmacy wo ho edro bia obeje ho no mo afi oba wo fa afuru ko no mo ne yenhwew said bia ubetumi awo akoda na hoden so ama na nya hoden anyi kama na wo openfo no so onso anya hoden kama edi awo afi surgery bia mo pesa mo ye no so Oko Jubilee Hospital in Fidio ho ye be na kama amount ultrasound and ECG scan machine ebi ho no mo Jubilee Hospital eye clinic se wani aprunso eyimpen ana ya na ayako wani na ayako enso nhiwi ayako me pacho e mane ha yare fako Jubilee Hospital na eye clinic no department no wom hwema esichiade ene mojabro so nso ehani papa se ebi ba so a tutumnika fako Jubilee Hospital kai se canteen ewo Jubilee Hospital nti uru efi ho na wamfa aduane ofie na akọ hospital wa aduane bia pe bia adokodoko de ne de enyo ne de den ebi wo ho afi insurance nso ankrankra de ne aban de womoje Jubilee Hospital ewo dan ene aboabo kwantempo no so aman transam so ne nchepe ebefre won 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784 645 0241 784 645 na oni Jubilee for edinsa woso na apreku electricals eye jumaku a wonomo edie juma omudie ene se abonframa nyunu fidie no air condition no wosemen kan kire ose no ehu dwumadie ya ade ba ko a eda wonom so abamu enu achi wasifie na apese wo hwe se de ba betimanya anyiramoden ewo fie na atimi de adu dwumadie a eno so fa bedan wo mo enti aba no domestic and industrial wiring na wonom ena hunim die nyina no ekura wonom ti wadaroma wasi fie enei mosi dan hia bia mudi be di dwumadie na mu hia nyina moden ewo honom a mepacho nana apreku electricals na waso di dan no enu ati mepacho air condition hu dwumadie die eno so ade a chese wo hunim die pa se asei na apese obesiesie de mawo se ene wakotobie na apese ode bebo ode mawo ne nyina ano o kire se fa be dan no enu ati ebi akafra ba bi awo no wabobi wo ho na wo pese wutudi firi ho na asa de ko ba bi fufuro eno so o de dina obehwe no adi dwumadie enso edi ama kama mepacho abonframa de bodan ho anasa de sinsen edan so no ne nyina no osemenka nche se woni ne din kita ho obetima ba behwe no de wosiesia ama kama meche ceiling fan no eno so dwumadie odi pa afi wire no eye 110 220 nyina no odi dwuma mepacho ha obi a wo ebo wanyina modene ho no se bi ntimi mo ama won kan ya ne nya dwuma anase moama wo air condition nya adwuma moama wo fan nya adwuma ne nyina to nsa frɛ na obeba no aba beboa wo ne dwumadie ne de bre bia wo frɛ na wono ayɛ krado so obegye so na wose asɛm da wo mu nie wo hye no waboa na adwuma enso atime busu o man mu eno nti wo yɛ obi a wadi fisia dunum ade ekra wo akonya sɛ saa nyoma we nyina no wo so oba no ɔma hunim die tu bɛ sɛ usua saa nyoma bo so nyina bia one eye na apreku electricals bon koma won be hwe no wonom aboawo na traye no eye mienu wo eye achim anamase wapuye mantam ya no mo achimansa mansini mu na afen so konka buni mantam so a obehu na traye no bi ewo ho wone ne kasa eye 0594 kafra 0594 568 128 0594 568 128 and 0242 7348 0242 738404 nana apreku electricals ene no entwetwe enkomo no wamwao yentoa kase no so na otwe mu na adwadifo ya womo esone mo mutiri so edi chinchin kwan ho kase ho ka besi wono mo a no mudimirika pacha opedan ana kai station na se elodu a amamefo na papafo so aswanwe amade chinchin ho sade bia upe bibia ne to no be yofo na watumi ato no nya afi na obesi anante akọ chinchin adabi entom di chinya emu pure water emu nsuo emu pure water emu ayi drink emu meat pie
ene nyama wodo bebre na esososo amamefo ene papafo emu kuma ni mpeni na wo de nanam cars yi ho na wo pan so a dekeke kosiano makowa how aya atwuma na de atwuma yogurt finance wa no si bebre obi apai ne de wo ema station ye de papa na eno na Ahenkan business news na watwimu yakwa abonten no ena woma edisa dwumai bi hokasiye wo odan news station womo wonkabom ko efe no ahombrase nkabom ku na panyino odan no madam Akua Afrakuma oni ni koma ni na de nsamba kutudwa trese station ono mo no enipa ma ho ntama womo dwadie no ate akofom e odan news station ene say cars anka wose bus station manipa no so babafu bi no cars ni na emma station ho ene nipa no so ma na die ntia say woma eye wa botrotro wo kwan wo mu rural station drivers no woma enko station kofa enkolodu cars no so wo mu jenjan kwan wo emma passengers no so kofofo no enti se nipa no baba station abefa car na ehwaye ma na nipa ba ho na wo mu so afon wa to ade kakra no wo mu ma station ho no mo na so mramu ne kwan paso no e wo sen komu lodu station na so cars nam kwan wo nipa no so nam kwan fufu nti na station ho no mai hwe wo mu chese news station ho de eya na emobo keke mobo papa ama wo mu so empempi dodo na eyebosia ne ade no mu dididwa enji se koban sa na asohye aba entomu sese empenifo ntu anamo na ka asane na nam kwan enwura station kofa nipa na mo na nam kwan sabi ebo tro no wo mu hwe ensia no kwan na mo nhekete emo obia enko station enkofa nipa na se oba kwan so obefa ka na ka ni nsi wono a obeba station abefa ama station dwadie no akonkan yenna ko mfante losses obi anim na wode ye bi ha na mo first nti wo ma no se aduane in new market nti mo amoto aduane mo nya dem mo fa bi nko ana me so abrodo efri kasiem na ye de ba ha me ni menua no miensa bi ti ba na ha mo nyina ensu na yire ya dodo bi yesei still lion de antija yese betenem ya trema to the cent adoba foi na mo beba wo kire mo beba ye ne MC yakasa so wo se yenya ase wonwe still ya adoba so ina ekwa yeso ye benya bibia ade adi so no mo ma omoba no mo kono mo atu empty say ahogho ni nyina kogu krom ti ese wakọ lodu ho na fi anuo me sosoyen nti me kasa station be ha pa setane de ekoso ma na meboa dokra de e ba ako enkoso me obi a me digwa ache ma to pan no ache pa meti di bi to bi kasa e ma woda ho so ehwobo ba be su adwuma pom kura me ka woda ho ton enso ne e pa ha no nti no ene da ho guya se ye hu popoye bia de se ye demonstration se ye hu hwe wo de se ye demonstration nya de so e beti take it eche se dwane ya take nyo bi na be ka chem se mi hwe me pro na menyi edwane nya kasi ni nyina akọ hwe wa hwe ne bana hwe ten abo ekọ 11 hwe hwe dwom de wa wo ni tu aba wa hu bi hwe kasi we kasi bi enia eche se drobe ni so no so wayire obedi di ama ne mabie di nto mo nyina tutu omo kokurom wo ma so anyoma wo mutri so de chinchin kasi ho wa brewo station wo mo nkabo mu ku ade ahobrase ku ewo achimo dan new station wo mu panyin odan no Akua Afrakuma ena motenene no na abusuafo yadru jadie mutia na yetoa so akoyanim yewe skasam tutua enso emuan na watwini mu de beto apono eso na eye wonum a omaye adwumaden aso manim fifire na omodwene daachi wonti omoye omadwe se agya wom so beto ayanto bwanka kanga na agya omode asie kukuam se de be ya daachi ankwa mabia no omayi de ato omo abrabo eso anu nti omoni sika kura bia no watu di se Gold Coast Fund Management company eka ho nti Gold Coast Fund Management Company womu no moto tasubo mu achese honom na no mukura musika na so obeka ya afimpinu ni dunwotwe ana aswemu esika sam toto ya eso womu ne aban ni sinkonya atoato adwe kire mi se da bi sika kura bia bi wonom mutumi krata ekura womu no eya ade se enye tumi krata eboa ema omuso enya akonya so mu bedi sika wudwa anu tu adomu nyina tumi krata from nsema na Gold Coast Fund Management Company eka hu enso ebie enam so made hie sika ekoka mu a ene brabo amafo bo no Ghana ha na nya asem ketwa na asem no egazan won mamdo mu sika ekoma eye Gold Coast Fund Management fo so mo fan siema wo mo na da chi bi o ma ba beje o ma de no a chese hawi ebeto eye sika kura bie no
ɛnam ne wo kɛse ɔmo kyerɛ sɛ fiti afin pidi du nwɔtwe bɛsi saa bere yi aban mpɛmanim ahwɛyɛ ɔmo sika aban dua ma wɔmo na wohwɛ anipa a ɔmo so sika akɔ kaka mu a ɔmo dodoɔ ɛnam bɛɛ sɛ mpem aduonum enum 55,000 atɛ so ɔmo kyerɛ sɛ sisiam ne wo kɛse deɛ asoɔse aba ɔmo kyere wɔn mo paa to ɔmo srɛ sɛ ka bɛyɛ anka aban hwɛ na securities and exchange commission no wɔne ɔmo nka mankyere mu na ɔmo sika a wɔsɛ yɛtua de ma wɔn mo no ɔmo nsa ɛnka. I say we are taking the money today. I swear, I go sit down for here. Till they give us the money. I swear. Now, my grandpa, he can't work. You take the money, you won't make it die. People die because of this money. Because they are thinking. The thinking is too much. You suffer for